Na in fact, story no me mente aseɛ. Prince. Ìjọba. Makyɛn. Ìjọ sọ pẹ̀lú. Ei, asɛm no awerɛho paa. Papapapapapapa. Oh. Na ɛba ne sɛe? Yɛn kyi Akoma 87.9 FM ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa, anɔpa yi mfiri Asante Akyem North Municipality, ɛyɛ Agogo na obi pie mu a borɔno a yɛfrɛ no Apete ase Assembly Member Honourable Dickson Kwabena Osei, sɛ dɛm na yɛde frɛ no, one of the youngest Assembly Member ɔwɔ Asante Akyem North Municipal Assembly anaasɛ Asante Akyem North District. Ɛno no na wanyi mporo so a ɛbɛ mfe no 29, 29 to 30 years, ɛna aberante yɛ di namora ɛnyɛ bɛɛ na ɔtwe ne fa kɔ nɔnkoro mu hɔ ne nyanteɛ sɛ aberante yi asɛ ne ho ɛwɔ ɔno ankasa ne dɛm a ɔtena se ne fie a ɔteɛ ɛwɔ Asante Akyem akɔ mpa. Yɛde yɛni kɔhwɛɛ mu ɛkɔpie ɔ sɛdeɛ na ɛnokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ aso yɛkɔpie mu wɔ no na sɛ asɛm a yɛteteeɛ no na sɛ nokorɛ nturo de wokɔpie mu ɛwɔ ɔnabo yi ɛda a ɔno ankasa te a ɛfie a ɛyɛ fi kyɛse a ɔno nko ara na te ɛwɔ hɔ no, na aberanteɛ no ɔde ayɛ electric iron ahoma yi, cable yi bi ɛde asɛ ne ho, ɛyɛ fan hook no de akɔhyɛ mu, ɛna center table gyina aseɛ na pɛ sɛ wɔgyina so a sɛbi obi didi a anaasɛ adepɛ sɛ kyerɛ kɛntɛnɛma atwe aba a na ɛnyɛ anika koraa. Ebisabisa bi a ne tietie mu bisa polisifoɔ ɛɛ aso ebesi ne deɛ ɔmu nkyerɛ mu papa biara ɛdɛ nyɛ maa ne ne nafofoɔ a na ɔmo ne ne ɛnam ɛbɛburo nyada yi ne new yada yi nyinaa sɛ aberanteɛ no ebisa n'asɛm a ho asɛ na ɔhɛ da nkeka ka ne ho ma nipa asɛ na he is very worried ne na ɔba no, but ɔhyɛ dɛ nkyerɛkyerɛ ne mu nkyerɛkyerɛ obi biara. Sɛ afei ɛna adeɛ akyi yɛbɛkɔ polisifoɔ no hɔ ebisa wɔn sɛ wonkyerɛ mu papapaa ne sɛ deɛ na esiiɛ, deɛ na ɛbaeɛ, na yɛbɛtie baayɛ ahoma mu a wɔn awɔ Dickson, aberante a ne ho sisi ne ho soɔ ɛde mfe no 29 kɔ 30, ɛti asene ne ho nwura ɛwɔ no ankasa no dɛm nti sɛ Very young, very young, young man, very young. Ah, look at that. I'm not that your Facebook page so Akoma 87.9 ɔna das aberanteɛ. I mean, ah, but oh, mo so yɛ assembly member? Yeah, assembly member. Of course, the first time I recall Asante Akyem North Municipal Assembly bi na sɛ ɔmo to abɛn mu, that was 2 years ago. Very young. A mɔbili ni sɔrɔ gyina yɛ campaign de maa no. Ee, wɔn na ɔma ma no so yi a wɔn apagya na kyerɛ sɛ ɛyi ɔhyɛ ne white kama a wɔn apagya no twobo yi, mmeranteɛ babunu babunu a wɔ kasa, I mean, wo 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 baabi a wonam yi, wonam yie kama, mmeranteɛ ɛ ah, nti. Tie nea obisa deɛ ana sɛ ɔnam de si nkɔmɔ sɛ sɛ dɔdɔ bɛ afɛre no young na ne bi akyi kasa no ma nso wahyɛ no wakɔ nwura bɛsi nɛ yini sɛ deɛ na tete aberante yi, deɛ na ha aberante yi na watumi asɛ no. Na adeɛ baako nso ne sɛ aberante yi yɛ obi a yɛne naa ne te borɔ no yi so asɛ ɛnɔma ɛfa sikasɛm deɛ nkɛ ha no pii saa so, fi sɛ ne maame ɛwɔ United States of America, ne nua bɛrima ɛwɔ US, na firi sɛ nka obi a biribi ha no sɛ ɛwɔ sikasɛm deɛ nka ɔno no deɛ nka biribi saa nyɛ dɛ ɛntetene saa. Nti ɛnim sɛ deɛ na ɛha aberante yi a wahyɛ ne ho akɔmfo yi atumi ɛyɛ yɛ nnora yɛnim deɛ ha aberante yi. Na ɔne obiara monte sɛ obi a ɔne obiara nso adi adidi nkɔmmɔ sɛ ne nam fufuo mu bibi a wa wa waka biribi a ɛɛ. Ɛnura ɛyɛ sɛ deɛ wɔka yi, ɛnura ɛbaa saa no ɛma ɛyɛ fie a ofiri mu ɛɛ na sɛ sɛdeɛ wɔka no nka abusua fie no anaa baabi a odi agorɔ no, yɛde aso kɔtototo fam etietie mu bisabisa wo sɛ deɛ ne paa na ɛbɛyɛ a aberante a mo na ane ne ti bɔ no so watumi afɛ ne ho. Nnamfo no bi kyerɛ sɛ on the 1st of January no, nkurɔ aberante a wɔyɛ campaign ne ma wɔn na wɔyɛ front liners no, wɔka kyerɛ bi binom sɛ ne yere no ɛnya anaasɛ ɔbaa ɔno ne teɛ no nyɛ bosome ne 6, nti Nyame adom no sɛ akwadaa no ba sa sɛ ɔmo nhwɛ akwadaa no ma no paa. Asɛm ana keka kyerɛ ɔmo no, ɛma mmeranteɛ no bi yɛ yi kakra. Mehu bɔɔl no nti mefiri first no bɛsi nnɛ yi deɛ na ɔmo ma ɔmo mɔni ɔmo monitor no yie paa. Ebi ebi nso kyerɛ sɛ nnora nnamfo bi sɛ wɔfrɛ ɔmo wɔ Kumasi ka kyerɛ ɔmo sɛ ɛɛ ɔno deɛ ɔbɛhyɛ ne ho akɔmfo. Ɛno yɛ ɛno ɔno yɛ nnora no a asɛm no esi besi yɛ nnora no mmeranteɛ no bi kɛɛ kasa. Nti anɔpa yi na yɛbɛbɔ apini mmeranteɛ no bi ne yɛakɔ yɛakɔ police station hɔ na yɛakɔbu sɛ ɔmo sɛ sɛ ne sɛ paa na na asɛm no teɛ. Na sɛ nnora bɛyɛ nɔnkoro no fa bɛyɛ du baako hɔ koraa na polisifoɔ bɛfa yɛ amu no de kɔɔ Ago Presbyterian Hospital a anɔpa yi ade akye yi yɛbɛbɔ apini polisifoɔ no abu so ɔmo deɛ ɛwɔ mu pɔtee paa. Nti wode w'ano yɛde aso toto fam no nsɛm kakra a yɛte faa ho no no. Na Prince, maame mmusa, wɔn kɔduru hɔ no, wohwɛ, because ebetumi aba so sɛ bi a obi nso na ebi a wadi ne bɔne na ɔde no asɛn soro hɔ saa. Eh, mpakyɛ polisifoɔ baeɛ no a wɔn kɔeɛ no, na dan mu hɔ ne environment no te sɛn? Ebi a wowura dan mu hɔ a, dan no baabi a asɛm yi si yɛ ankasa no deɛ, fan hook no ankasa no a wɔde ahoma no sɛn no so, fan biara mmɔ so. Ɛyɛ hook no ankasa na ɛbɔ hɔ, ɛna center table si aseɛ. Biribiara nkyerɛ sɛ asɛ ɔpere so, ɔne obi pere so, anaasɛ ɔne obi kɔham so wɔ dan mu hɔ. Asɛ na wasi wasi n'adwene pi sɛ ɔrekɔ akɔ akɔyɛ saa adeɛ no. Ɛfiri sɛ owura ɔne obi anko a ɔbɛ anaasɛ ɔne obi ham so a, anka dan mu ɔbɛ ɛbɛpere so anaasɛ ɛɛ nneɛma gugugu n'akwan mu wɔ dan mu hɔ. Ɛna nneɛma bi ara nso sisisisi baabi a ɛsisisisi center table si hɔ ɛne sɛ nneɛma nso si hɔ a wahyɛ ne ho akɔmfo. Nti ɔno abisa deɛ a ɛɛ kɔɔ dan mu hɔ no biribi ankyerɛ sɛ asɛ ɔne obi aham so anaasɛ ɔne obi apere so wɔ dan mu hɔ. Ɛna ɛhɔ no nso ɛɛ manfoɔ a wɔne wɔn wɔ fie hɔ no, ɛyɛ fie a ɔno nko ara na ɛte anaasɛ ɛyɛ dan a wahan a ɔne nkurɔfoɔ te fie hɔ? Ɔno nko ara na ɛte wɔ fie hɔ. Efie no according to nnoɔma a according to nnoɔma a ɔmo according to nnoɔma a ɔmo kaeɛ no according to nnoɔma a boys no ka no deɛ ne te fie hɔ no yɛ ne nua ɛyɛ aberanteɛ a ɔno ne nua mpa mu panyin a ɔwɔ US ɛna ɛsukuru fie no esi hɔ nti ɔno nko ara ne ɛdɔm ɔte fie hɔ obiara nte fie bi ka no. Oh! I see. Nti body no as we speak ɛwɔ hefa? Owura body no akɔpue mu wɔ Agoropɛɛsɛ no hospital ɛnnɛ anwummerɛ yi deɛ akyire bɛɛ nnɔndu ɛkɔ nnɔndu ne fa no. Nti ɛna ɛkɔ 10:30 yɛne apolisifoɔ no nyinaa de kɔpue mu wɔ mortuary na wɔde kɔto hɔ for further investigation. Nti ɛna yɛde polisifoɔ no nyinaa na ɛkɔpue mu a wɔmɔkyerɛ hɔ na wɔde bɔde no kɔto hɔ. Wow. Na mpakyɛ ɔbaa no a wɔne no ɔka kyerɛ nnamfoɔ sɛ ɔnyem bosome nsia no, ɛyɛ ɔbaa a wɔne no aware anaasɛ ɛyɛ mpenatweɛ? Yeah, mpenatweɛ. Na ɔbaa no, ɔbaa no as we speak, mo ahu no, ɔne no na ɛte anaasɛ sɛn? Ɛɛ, according to Mamoa no deɛ, a wɔn nenam no deɛ, ɔne ɔbaa no, ɔbaa no kyi ne baabi na bɛrima no kyi ne baabi. Since efiri New Year yi nyinaa no, ɛɛ, Mamoa no ɛɛ kyerɛ sɛ sɛdeɛ na ɛteɛ no, ɛɛ, ebi baabi a na ɔmo ma bɛrima no, ɔbaa no bɛda bɛrima no nkyɛn because na asɛ sɛdeɛ bɛrima no nsɛm no ɛheda ɛnsisisi so saa. Sɛ ɔbaa no kyi ne baabi na bɛrima no nso ɛkyi ne baabi. But ne nuanom bi, abusuafoɔ no bi aba. Eh, san woka sɛ ne maame wɔ aburokyire, nti ne nuanom, ɔwɔ anuafoɔ a bia bi mu ayi wɔn ti aba nso abɛka biribi anaasɛ ɛno deɛ wonya nyaa that information? Eh, no, ɛsɛ bi si deɛ abusuafoɔ no bi wɔ ha deɛ, na sɛ mo nkasae, ɔpapa, aberanteɛ ne papa wɔ ha, ɔno nso nkasae, ɛne no so bi obiara yɛ bɔtoo, obiara moto ayɛ saa ayɛ basaa, nti anɔpa yi ɛne yɛrekɔ akɔhwɛ sɛ yɛtua mu ankasa, wɔne abusuafoɔ no bɛdi nkɔmmɔ. Sɛ biribi ha aberanteɛ no, polisifoɔ no nsɛm a wɔka ne deɛ ɛfiri akyiri ba nyinaa, anɔpa yi na yɛ Nyame adom yɛ asɔre yi na yɛbɛkɔ akɔhwɛ deɛ ɛfiri mu ba. Prince, yɛda ase. Yɛda ase. Owura, me nso meda ase anɔpa yi. Abusuafoɔ, yɛ reporter Prince Kwaku Baa ɛna ɛde that report ɛde afiri Agogodi abrɛ yɛn no. In fact, woba yɛ Facebook page a, aberanteɛ no. A young man. Yeah, wohwɛ ne kyɛ a wahyɛ akyɛ sɛ ɔno anka